Ghana this year no nsi edi kan no enyabo ewo SOMPA 106.5 FM Accra. Nana kwajoje si no nsi abremo kase yebo ne bere na aso. Anopei ensempa santrofo anya adagya nante ho. Wo mate ho hasu awia chanchamra so nyina wo mo nante isam fifire no. Wo mo bo anogu samufu anim. Wasane nyina ho. Edi ani ehwe. Ene nti ani mo nwoma no so no SOMPA 106.5 FM Accra. Na YouTube na SOMPA FM live abusua akọ na akọ hwebi sada na aso mo nso no etese takra eno nso live a okọ decoder no so ababi FM stations akese no wo no ehọ nso wonsa be kan yen ya ye den sempa yi eto de amana wo ho midimafo heba center wo kan ho ene ntu na kase no efiri 106.5 FM nkran no wote yenka wa Asantemamu 93.1 ayiko 100.9 Asantemamu hwa 101.1 na wadura to FM takwa SOMPA 103.3 takrade eno nso SOMPA kro na wo ma wo bona fam nyina nso fabia na henkuro sunyane no 98.9 alaji be kwa na abro sanum sada na bona fam ukomani masasa paso do ma henkuro a SOMPA 101.3 ena afi Doma FM 100.7 ehon so ye live Bonapu FM 106.1 FM. SOMPA Techimai. So for mami otutu atu no mabobo no edi dem sana 90.7. Ye raba for Steven mo, papa toast mo. Adwuma wura kwambo aten. Se wo mo bie mu ani ekwa akosi frawa no no ho a. Na uyi anu firi ho a. Abrochimamu Paris enu ye France ya. Kingdom ye wo ho eno eye mfimfini mantemu 106.1 FM. Anopense ma yede ba wotibi ewo kana Urban Radio no de di mu akotene bi ene se Custom Division adwumakuo no AGYA ewo takrade wo mo de atu dwese container bi na ede niema ba wo mahunu enuroboni bi ewo mu a nhwehwemu ahyase aban ekasamafo enso government accountability series ase wo de atu dwese women bank no hyase afiwe mu Koko akuafo ye wo mai emu enwo mu buafu yi wo mo se wo mo eba beye ye kire ni nyina no efa wo masetena mu yedi hu manager na woda kontaman na no wo mo amane be 10 million Ghana cedis asye ye hye afisem enafe ehumasua ensem so wo mo mienu de wo mo nsa ahyente ase apam biase a eba beboa ama adesua atimi akonkan Ekuo bi frɛ wɔ ho concern residents of Kwa. Wɔn mo se ewura bra champon. Wɔn si fam. Ye de kase no so ebekopie mu ewo East London na ababeto dwase wo wura bi a wono no woto nanom ewo ensie do hono mo ye de nakwa kopie mu nipa kora wo ye ne saa na kopie mu ewo emra no anim sede wo motena se ensem no ko ye nyina no anopai ye de ebesomu ebi eka ho ena akenkanfo benu AGYA ASARE enimedin mene triple AMI AGYA APPIAH APAM DADAA Afei yenjebre ensem no enchiremu ankasa enie Customs Division Ghana Revenue Authority GRA adwumakuo no en wo de atu dwase wo nsa so consignment bi mu a wo mususu se enurobone eka ho en afei goods ahodo bi nso a wo nhyeda declare ye ewo Atlantic Terminal Services Limited ya eno no ewo Takra Depot ho na wo mu kiremu se eye 40 foot containers ahodo bi a ye kire se owura bi e frɛ no Maxwell Boating wono na de saa nneɛma yi efri amonone eba wo mai emu a wo mu kohunu containers no na
25 million tablet bi wo hono a womo se saa enuro yi eye enurobone afa niema huduo no so ano womo de ba no ne womo ka kire GRA fo e wo port hono se womo declare no womo kɔhwɛ na niema no kora no eyade a ebro de ewo enkrata no so na womo kire mu se owura ne ka se containers na eba no eye ceiling fans yi ebi enewum na womo hunu se da bi asa ceiling fans yi kura no ne womo declare wo port honom na ebro no womo so wombe ntwehwemu ewo containers ne mu ampampa womo biebie niema ni so ne ya kyekyerekyekyere eniema bi nso a womo hwa we de entimi nye ceiling fans se na ne nyina eye eniema bi omsu se eye enurobone ene ne dodo no de bebre kwabra Facebook na enkomo ya yebo ibrabe hunu de ekoso na ukota krade sector command hono mu a panyina woye commander ewo ho yera Walter Blankson wono na chiechemu ekire nsɛmtwefo won krata ya wo mode baaye ene wo se wo mu hunu ne saa pɛ ene wo ka kire adwumayefo a ewo port hono se saa containers we no wo ma wo mani nkɔ ho na wo mpe baabi nsin hwɛ se wo bia emfa ne ho enkonkofo forest ase no na se won ben saa containers ne krasa nsen hwehwemu a wo ye no wo behia danse enti saa niema ya wo mu hu ye nyina ne boxes dodo no a ene yesi ye nuroboni a na eka ceiling fans ya ye de ebayi ehu enti wo ma park ni nyina edi egu faako ya wo mo hwe ni mu se won besan edede ya aka no akono wo ma ye testing dodo no a ehu se ampa de wo mu susu no eye saa pepepe na etie na saa operation ya wo mo ye yi enye wo mo nko na ye Narcotic Control Commission for NACOC na wo mo ka ho Food and Drugs Authority at National Security and afa National Intelligence Bureau wo mu nyina eka wo mu tibo mu no wo mo ye saa operation na wo mu ko hunu saa containers yi se eniema huduo binum so wo mu a enye ceiling fans na emom enurobone owura ne de ye kase wo mo hyeda nkyere baabia wo de containers ne eye ne de na se wo ma kyere no se wo mo nkyere no ene ye ntimi huye enso wo mo da so a eye hwehwemu e wo saa ensemi ehu eba ne saa service with integrity nom wo mo bewa amanhwemu na kwakosi ase yaji wo mo die nti yenim se wo betimi ayo na yato akase no so na fe yewura aban aboboa no na aban nkuta hodie bofo pani yewura Felix kwa chifosu government accountability series ase ene wonya adaje ejina paso ebiebie nsamani so ede kire Ganafo emu no wo beche se ansa na aban yi beba ne maye toso mienu no bone de wo hye Ganafo bi pa na ne nante mu nso no wo hunu se ema dodo na wo pepa wo mo onimde no anwene ye wo nsa no entrepreneur wo betimi ano abiribi na nso taku motoro so eno achi wo mo kwa kopa bese a ya se woni mema na isi agan no wo mo no ensam onye duru saa enti ewo se wono dom no wo ye bibi de boa ma no se de beye na economy no emu betimi akomeni na ahoto beba na no na wo mo ba adwaso yi no ebinum asase kura de busa won se da be na eba yewura kwa chifosu se yenya wura 2026 media enema nyina de na kwa mu esan se ba sai women bank na ni nyina ho nsa no ehye mempani abadi akire professor na opokwa agyimansa wono so ba bia watoto awura nyina no enema nyina chichirekete de go ahombo de set enti 51 million Ghana cedis abane de eno no ayese wo momfa nye de ehye ase ama atimi ama nema asesa. The Women's Development Bank was a major campaign promise, and I recall during the campaign where I campaigned to become MP. Anytime I went out to campaign and I mentioned that promise, it got the loudest applause and plaudits from members of the electorate in that constituency. That is because there are many women who require some capital, micro credits to engage in some trading activity or some other business activity to help sustain themselves and their families. But the existing commercial banks are such that they simply do not have access to this microcredit. So it was identified as a major problem, and one whose resolution would catalyze additional economic growth and enhance the welfare of Ghanaian women. So the promise was that we will set up a Women's Development Bank, capitalize it so that they can lend to women at all levels of the Ghanaian economy. Indeed, in the 2025 budget, 51 million Ghana cedis was up. The majority of our population is made up of women, and women have proven themselves to be very entrepreneurial and enterprising and are able to turn around capital for the betterment of the families. It is something that will go a long way to help address the economic concerns of Ghanaian women. So we look forward to doing this as expeditiously as possible to bring relief to our women.
ensam no na wate yewura kwache fosu wono ene nkutahodie bofo pani edema mempeni John Dramani Mahama na abanye etoso mienu. Oman Ghana Cocoa Ekuafo Enkabomuko Ghana National Cocoa Farmers Association ne kasai womo ebontrani se womo babeye ye kire se aban anhwe no wantoto niema ye amo masetere mu nsem antimi ankonkan a eniema hodo bi a womo hwanim se aban beye ne se wobehye pension scheme bi ede ama Cocoa Ekuafo no se womo ntena ho enye nhwehan no obu ho no ma wotimi ye adwuma nso no ebekoko wiase no na daache abra se de wa ma meye hwe na uye no so firi ho no ma wo se wo mu hia insurance eye apomudin ensi achi ba na afen so no enu no betimi aboa ma Cocoa Ekuafo wo ma apomudin ho nsem no etimi akonkan na wo mo de ofre eko ama ban se sa de se de ya wo mo de tu nanimu yi won hwe no tututu niema na afia ye wo mu yi anase de ye beba no wo betimi ahye niema soronko bi kura no e de ama wo a wo ma ye ne sa nye sa pa de a ene demonstration a wo mu hu bi da ene bekoso ewopo yekuyeni na apan no omo ba ma mosiate nyoma bi a omo ye ewo kokasi omo ye bi ma ye kuafo no anka nyoma oye kokasi mu mpo no onfa mai wo ekura bi a ye onfa mai enti esisi na omo sisi ye ate enti we papa ya ye president ya aban ye ka amanati se aban bia ba ye kuyeni ye kasa omo mfa ya anya hwe bi a otebua nurse form bi a teacher form kasa oti omo adenti na ye kuafo so ye kasa ontumi tie male enti yesre no ene ye defa mu fidie so se ombua ye onti yasem mfa mai ye na ye koba ansa na president MP for aban penfo mu edidi nanso ye mum omo hwe sira aban yesa ada yesa ye so onti nanim anhwe ye nyinko ni bebrede wa ahyekuem sa aban amwa ye wo kwan bi so o se man spraying o de draw way ba edro na ye o de bra ye no ye di siesie kokoo no ma omanya so mfa so Wei eye Cocoa Ekuafo bi ewo maimu ene ete wo nkanu achi national president a woda wo mo ano Owura Stevenson ana ne boaten wono so edibitu aso Juma na ye said ye beboa yen ama ye tumetum said ye beboa so ye welfare enkoyi ye dwuma yin so a bre ene ahokyere ene no ma ni nyire mu ye adwuma yin tisa afi ya me no wo kasai Cocoa ya ton nyina sika no yenya afi ye nsabeke sika no enkakra ni etua ne nketenkete because ye ntue sika no ema ye aban so woli sika se so de ama ban agency so wo mu na wo mu to Cocoa no enkofe bosiam fa to Cocoa no mu dua aban na faso eni abani tumi nya adwuma na wonya adwuma na maye na ye ne aye hu kwan ye di Cocoa be faso enti ededa da nyina ye TV da enti se ya ma ye dwumadie na be ye problem ye ne ye tua ye di Cocoa kwa ye ndato enso ye nya sika maye na ye pre edi sa no ma na ye haufa enti ye kasa bibi we sa ban anhwe ni dwuma eni ye enso ye de ni bre ebetie tua kire no ye ni ye ne ya ene ya yekotie sesie yi eye national president Emma Ghana National Cocoa Farmers Association Owura Stevenson anane boatin Anopay 2074 no eye mi booster boa pa boni padua no ho ban efiri nyarewa ahodo ho na ewo ba bi eto nro bia wo kan ho ene ye de kase no ebrewo ma memfa onko kwawu mekire abetifin afa ho ekuo bi wo ho atwene ti afre ho se concern residents of Kwawu womo de bibia efa Kwawu hu no efa womo ho na womo abobo nsem bia base yewura bran champon ya woka anintina womo ayi wo nhwene so se wobetu franka de ama wosona manyoku no wode akopere mampani agwa 2028 no pani na ebe ya wontu ne ho ade so anase wontwe ne ho nsensen kura mfiri race num na yebusa se de ntira womo se 2024 num enema binum koso enu achi se wo mo hwe ahensam a ekoso ewo Kwawu na afa wo betimi aka ne prince yewura bere champon ka ho esan se owura opare ansa kura akan se 2024 no mu bra wo ansa na wo beto aba wo mo ye campaign a wo mo ba mpotem ho no pani ye kire se no kwasem ni ma wo mo nko Kwawu man hene na boboa no na kampese wo mo akwasiri bibi no mo ne ho ade na bra wo mo keka sa nyina no ana owura pare ansen so de adi nkomo enti sa nkomo no mo owura bra champon ni dina bam no ono anso oye Kwawu de hye no
wɔn bɛsrɛ sɛ wɔn mpɛ ne to ɛne ne no a saa race no ɔwɔ mu no wɔntwe ne ho nsi na ansa na no deɛ ewura apare ansa ka yɛnti a emabunu ka saa asɛmi wo de yɛnti no mmra. Yes, bribe wa isiri body here was over baby. Da you do yeah call your friend is abitifi. When you chairman say name message say you near kokocha ko my here. You will boycott both in price and abitifi. 2024 election campaigns and your primaries. In that okay there was a fight between Brian and Gomaine. And this had entered our politics. 8 years also boys in region. Eno ewura apare ansa nsɛm a wo boss no a ɛna owusu nketia wɔn na yɛ convener ɛde mekui wɔno atworo krata tententen de abasa sompa yɛ nso yɛ mɔso bi na sono mpanimfo no kura asonte na de nti a wɔn mo ka sɛ owura yi wɔntwe ne ho ɛmfa ɛnsensen kwabena nya akwanda ama na nsɛmi ɛka yɛnsa Yetoa so ɛwɔ nsɛm foforɔ emu asoye ɛhyɛ afisɛm ɛna afɛ humasua nsɛm so de wɔn nsa ahyɛntiase apam bi ase a ɛno no ɛba bɛboa na wɔn atimi produce school uniforms dodoɔ no a afɛ nkonwa ɛka ho sanitary parts ɛka ho ne akade ahodoɔ bebree adane ɛde ama schools a ɛwɔ mɛyi emu na wɔhyɛ agreement yi a wɔn akɔyi a wɔn kyerɛ mu sɛ ɔha mu nkyekyɛmu bɛyɛ aduasa deɛ ɛyɛ adeɛ sɛ ɛkɔ ɛde ama enkonya no ya wo nam Ghana Prison Services so na eba bedi sa adwuma no na etimi aboa fe sanitary pad no so no ohamu nchichemu aduonu num wo sa concession no so na wo de beye sanitary pads no adwumadie na osofo ya wo hye afisem no ano Muntaka Mohammed Mubarak ene wo de atu dwa se wo totototo niema se de beye a enye afisem enko ahumasua ensem so no wo betimi ahye no wo maye niema yie pani kwankyerefo ya woda Ghana Prison Services ano Patience Bafo Boni wono ekyerɛkyerɛ ensem mu ne enti a wo mutu saa na mu yi ene mfasode a ewo mu as established or reiterated by the Minister for the Interior. Apart from what was said earlier, which is helping them to be law-abiding whilst within the prison and also creating the opportunity for them to earn income whilst in prison, the ultimate goal is to ensure that the public is safe. And so if this cycle is completed, what it means is that we are going to break the cycle of recidivism, and people who come to us in prison will be released if we live more. Ene ya yikotie sesie yi eye Patience Bafo Boni wono ene ye Director General Emma Ghana Prison Services. Ene ye free prison services ho a yensan so nkonko wura koto ye ho no ufiri ho na se onema ntoto ye betimi wura prison ma ye na emuna akonta mining company manager owura kwadwo usu bempa wo mode ne bae no court agrante ne bill 10 million Ghana cedis ya sureties miensa eka ho baako na esei afi na wo mo hwese ebetimi asi people aba beka ho ana na ne nyina no na wo mo bo pani kwadu se wo ka ho bi na akonta mining company yewura chairman Twibo asi akoncha ma wontumi wona na eye ne dia wo mo kokko wura numre kwaye mu tano numre forest reserve no mu a eho nso kura na mmara ma won kwan se wo mo nkonkoto agudie ho ebio enua yedua ya aban nua wo mo twagui abra mmara ma wo mo ho kwan na wo mo san so sisi adan wo kwaye no mu a na mmara ema ho kwan na sansemi nyina no wone nipa be semiensa bi eka ho na wo mo de ho ntansa abo wo mo acheman Twibo asi akon wuntumi wono nso ka ho bie na bra wo mo call asetena ya wode papa baaye no court wa hyese wo mo mfa million no edu Ghana cedis ene ye de ato ne tiri so a wo mo de ma ne bei ya sureties miensa eka ho na nso ntansa ye de ball no nyina no wanye antom se wodi ho fo na we na wo mo kyese baako ananka wo ka no ho a wono nso yenim sa asem no fa ne ho bi edodo okoko won de sesi wakwakoye dance ni de ama aban a case no ewo ne nsem no yanka wono nso ne general manager edi makoi na nso ne nyina mu no wono ma aka akire nso de eda so asensen wo mu komu a daache ni akire ensemi de besan firifiri akira banyina no ye de bema wo anopai ya didi ehye na entimi nane srade na adeda woni paduanom no eno nso dokuna
tutu efiri mu no eboa papa titru ene Jos hot kinky the Jos bread and pastries for aye na wo mo no awodome commercial bank na chipe no wode nkwan so bonten eno ano anopa me kanfo ma eyi ase adwabo bia ase ana se domadi dibia uhia Jos hot kinky wo a wo yodokono ja se fe na kobu afaso akwa buru abefo no asa akwa akosi woni kanika kwantintin we emu jato jakuna wo bebo na emu dokonoa ensuo de mai eno nti ena fatire Ghana cedis pe na kokan wholesale price na efe beton eje wo mfaso 0256 068 832 anopai okutayemu ene yede kase no ebrewo wo madamanti ye na ye hutia wamra ye nya ba ye do bewuram ewa manane Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, ena nso biem. Hey, time heba me hwa ya me kan se yi ba akun, ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hwa esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hwa, me kase me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab ameye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time heba mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ. FDA agi ejodi enkratuo yi atu. Point homeopathy clinic. Ghana ha di obi enim sesa ye prostate. Na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a. Na eye endpoint homeopathy clinic. Anase eye kidney, eye liver problem. Wo fa baby ena adjujo. Na de fa ne premature ejaculation no a. Ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra endpoint homeopathy clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Eye endpoint homeopathy clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo. Kidney problem, prostate de. Eye endpoint homeopathy clinic. Kuma se obehu endpoint homeopathy clinic. Ewo Kronoma boy here. Ena Accra hanso so de. Wo mo gina mu ankasa. Ewo Spinters baby friend share signboard no. Hudu na obusasa wo pe endpoint homeopathy clinic. Obia ebechro. For endpoint ewo 0244 867068 and 0274234321. Endpoint homeopathy clinic. Wo mo demufua. Tontonte. Yanum sane afadwen. Ne afadwen ampa. Say na nim se brebi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no abrebia ne ho den. Tonti na 74 yi nso ya ye ne se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ. Samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74. Se mennom tonti na 74 menya hodi mennom ne da bia. T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no. T74 ahoden ni apomuden ko a. Woko pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to. T74 yi enye ma oba wa fafuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu. Eto phone 050-162-8931 and 0246-073-498. FDA AGYA APPIAH APAM. SOMPA TV Emma Aketiapa. Emma Aketiapa ampa yenko wie kase no ewo London epoye famu na owura bi ya womo ekire no ewo Heathrow Airport wabra no wo try se obedwane edi efree
ɔman ni mu sanse wɔde car akɔbɔ obi adwane saa abrante no ene yebua ne force wedi ewu na yefrɛ no Travel Roland ya ono no efri North London na yese maame bi a wadi emfihia no aduasa enum na March 2024 wɔde car ekɔbɔ maame no ɛto kwan ho a wɔbɔ no to kwan no ho nso no wanyina ena iwoye se wo dwane nti abrante no foyi ne da ye Facebook page no eso no na bosumi edu entamunie se sa arehusemi esiye afei ena abrewa ipuma kwam a womde no akwakogina emra no ano na yesi ye nhwehwemu ni ade na kyese enye de edi kan ene se waye mre bi atwam so waye wo bi saa ewo empotem ho owure ya ye ka ne ho asemi wadi mfiche no aduasa enan 34 years na enne ya woi ena womo ede ne kwako gina asem nibia no womo de womo final sentence no ama abrantie no se wokodem afebo se ye bema no emfi ahe se wonkonkodem no ene en won betena asem no so e wo London hono a bibi ebepie afri mu ababia no nso no ye de ho amanebo ebebre mu eno so ne ye gina na no pei no nsi abremo kase ebo a ye de firi Sompa 106.5 FM Accra efa ye affiliate nyina fa Facebook YouTube ene online no so no ye de wusi efe no waso afidio na nsama idi watwagu no ebi ne se ekuo bi a efra won ho concern resident of Kwawu se yewura bra champon wonsi fam ewo frankatubre agwa na won mo pre no ho Customs Division AGYA ewo takrade womo de atu dwa se wo nsa aso containers bia na ceiling fans bi enegum so womo ye womo hwehwemu no na enrobone nso eka ho 51 million Ghana cedis en na ekek start Women Development Bank yewura kwache fosu ene boss amane koko akuafo ye wo mayi emu se wo masetere munye enti aban enhwe no wontoto niema enye saa oye kire ene wo de behyehe so anopei eno ena na Kwadwojesi Company Limited ekobajesi sempremo wode adanse ho niema papa eso yasene ya waye semframa wo boba ebie nti oman ba bia wo bia no eno ane se wo so ahomo na afi wa hwe wo mpotamu enkura bata no ba bia butuo 0204 355 040 Midimafo Herbal Center Dr. Time da so da no what the time eto yenso ena no pay yede ensem ne brewo yare bi etew so no ka ho se ya santema mu a na akwa abu akwa agogo no wagogo na ma afe eyenkrama mu na afa nso de a poku asema yire ho na oya de ebe yira 0500 72 15 wokan ye ho ena ye bebe nsem no ma wakenkamfo no triple A AGYA APPIAH APAM DADAA ANOPE mene AGYA ASARE ye sore so na safokant